for ya mobi bia kwaba e de ba attention TV munim se de biara da attention TV ya kwa ye de biba enna so yakọ e de biaba de biara da me catch us se ade a chin na se ye TV bia na ye chiri ana se ade a chin na se bibi NC ya ye chiri anything mo be kaya endra da me bebo mamane se ana se eda no da me bebo mamane se ye kopiem awo Gomoa ana ni afi ni mpatemu a che se maami bia che se oyosof maami o obo mpa ya chiri mu se anuma bia beti ahwe a ye che se anuma na dani nipa anwasem anuma na wati ahwe no anuma na badani nipa che se eno akoye nsem bebre no maami no aba abekasa na nsem maami ne de batu dwane bi no me pa cho yenko hwe nsem maami ne de batu dwane bi daddy about 12:30 ye gusu bompire and time ye gusu aye bompire no ena me tu mani na me hu sa de tuntum ni gina ho nti o wana abofo ga jam se me hwe ade ti me hwe ena me tu ana moko na nim kakra na me nkrofo ame na mo bompire nti yakwa me bisa na sama onya da wonya no ya to ne no apon nti me ya se obakasa nti wan kasa me di nsuo ena me di gu no so nti akasa na me san so firi mo so firi ni ba bosom kase no wo mo na wo soma no na me se adai no se wo mo bo na pa 50 Ghana ana o de ban na me se ka chance na nye ne mo to awie ya dai aba nti ne mimi nya ho nko ti se ade chi na mansa ba dai ebe hu nti na ya ho no no mi bisa no ho anka nti ande ho de hu masam nti want me aka dem se ntumi nka ho hwe no mo ye me de mi hu ne de eye nipa baako na papa bi so ba ha na aka che se baako bi gina kire ho nti an gwa hwe ti me kwa ma hu se nipa no na che se nipa no kọ aha na ya nya ne ntie ene ye ba ha da bia ho ma chi bia 12 o'clock ye ba ha bobo mpaye nti ama doctor fo an ka che se ana no ma na dwu bia ya le ne da esole eba na oba betete wo ma na so oba so wo ma hwe na oga che wo se me so mo nhwe na ya le na ba na jo e ma no pa nti no adwuma na ya da ya de esole ye ba ha bobo mpaye nti ne wo mu no me pa cho wan kasa wate nsama maami ne batu dwane bi sensama de batu dwane se no kro se nya no kro obi eni hobi me pa cho for comment for bra na pia share na for like ebra na like na for comment for bra for ma foforo na pia share ma foforo so no mu hu ne ekọ se ne ebe ya amo nso amo form phone na amo nyu se isi ani ekọ so ewo abel phone tintan kese no so ni ama ro vi se me din ade amansan chia me akwasi mensa